Ura no ane dia. Sema ba ho ono wa na botre aka ma bibia atwa bibia e kama. Na oba panyi ho naima ho no Agonahene wanya abrante bia person odi condition Esu mu se de oba sa Agona wa do bru Kɔmfoɔ wa na ne fra kombae ba ya je ya de ho man no so ntan ho sabe babuduro kan ho sabe okɔ no kachi nya bi ya amane ese say pasu biara ona pasu aba ne ono be sin so ya man edu na babu so de na kwanza ina say adoma adi na Kɔmfoɔ e pele ni se na mu adoma amane kwanzo mai bibi awie na ba sin so ya adoma na o se ne dia o tan ho aba wa ma Oba, soon for go transit. Jump. ATI. Jump. So, I want to be Kɔmfoɔ. I want to be the two for ATI. So, no be the two for David. So, you're two for you know. ATI. Two for city, I don't want to for ATI. to continue from over to be two for ATI. All that was I had your dunia. To make us ATI. to say, Oruba. Ewa kasa ni kasa tosi bo ono ni okuma otu kasa oruba champion ni ha ese asa oba oni sabi sapi no nam sapi achamo ni de sabi ruseti a ni ne fu oba ye owu ti ka bi ATI to de no hanu a na ye sabi edusuade kase ama Asanteman ATI na mo bi go for for kombaye so na nyane se be se na mo de bi so ai o do ka so he o se ka bi ka cha unu ya oba o to fa chame ho ira ka sa na susu ma ba fi ha pa ATI susu ma ba fi ha ya transfer no na mo tan nsuo no toya Ebru company so not to wear. Okay. So say huno edi so a sabe ye hun se chene. Na the asisi say around here oba obatra Anokye akonya so. Ene ne ma asi hey. Fatu honfo. So afade ade baaye no ketimbo ho kraka akonya no company fo nyina itmetumo wono man chera cherepa ana ofa afade a emfata ade boss atenyanim so muna mo wo ha tama nana breko hinsaya afade a otumfo de tra hansai ode dia hinsaya no nye sese they wa fresh won shit. My friend, she won't shit. What she don't shit? What do you want to say? What's that check? Say the check. Abwa kasi ewo ne charity. I didn't try. Just say, and then Asanteman, the spiritual brother. Obia oneno sebe aka nsem a ye suzumu asem waba a wonya no a oneno ebebobra a ode ne be Jesus Asanteman anya sab kitwa nti amanye ne akonya a obeche so utran betra so no suzumu wo mu no mane ndi wodim kai amfa ne masem ema ho sebe suzumu asem emfa na masem nko ho emfa social media nko ho
yɛmfa sɛbesɛbio wekase bia ɛnkɔ ho asɛm a da hɔ ɛne sɛ wobɛma ɔsantehe ne asikadwa anya nsunsum a ɛfata nti na yɛbɛtwa dwura a Anokye ade amampɔn efiri hɔ ɛba abɛtwa asikadwa nkyɛn na ansa na ɛtwa dwura amane a ɛwɔ hɔ no ɛsɛ wobaeɛ nneɛma pii ɛnkɔ yie na sɛbe wɔhempani nana adraprɛmpɛ ɔbaeɛ no abɛntia otwaeɛ ɔfrɛ no atoto wo sane sɛ wote ayi a atoto wo sane ana abɛntiafoɔ no bɔ agona atoto wobɛsane ahwɛ baabi biara wɔ wobɛsane ahwɛ wo kɔ afade a de ba ahemfia wode ba ɔsantehe hɔ ɛne susum a wode bɛboa no ɛne ɔman no koraa sɛdeɛ afade si teɛ ɛfiri sɛ konwasɛm baayɛ ɛne matimi wakame wɔsi mempene wɔsi ɔde yɛ wei nneɛma no pii asɛe nti ɛnɛ woba na bɔdua kuta wa wohu sɛ odiberɛ no ɛyɛ soronko ɛntutu no ase wotutu no ase a akonnwa nso bɛtoto ase na ɔno megyina ha ka sɛ woama ɔdua no ansɛe a woma nsɛe mɛsɛ aka kyerɛ obi o ɛnɛ wogya nsuo na kakra wonusae nsuo mu awia mu a wɔbɛsom ɛnyɛ sɛ wobɛka no ano fafa na yɛka ɛneɛ mewɔ meti wɔ nkran na meba meyɛye meama gona he a ɔkɔɔyɛ mena bɛsrɛ akonnwa no maa no saa na ɔyɛɛyɛ ɛfrɛ me nkran ɔda ama dabi ɔsantehe woyɛ hwan na ɔsantehe frɛ wo a ɛtwa biribiara mu na wo deɛ nyɛ sɛ bio yɛbaa yɛka kɛkɛ nanso ɛsa sɛ susum ɛsa ka ho nti deɛ woba no mpanimfoɔ a mode ne baeɛ a moaho kwan mfa so meka bi akyerɛ mo mama nsa atɛ obi so bio deɛ a ɛnɛ deɛ ɛnɛ nko da mpanimfoɔ sɛ yɛgo agoforo a ani bere nim ɛkɔ na wieɛ no na obiara yɛ asuasusum ɛbɛyɛ kakra no na sɛ moankyerɛ no deɛ ɛfata sɛ ɔyɛ amone ba deɛ a ɛnea mo de dwato abrɛ mi dwabe hia menka mi ma mo nti obiara hwɛ ne so na ɔhwɛ na ɔmfa ne susum ɔde bɛboa ɔsantehe no ɔmfa mmoa na ɛnkɔ yie na biribiara nso ɛmmoa na santeman esusum ɛkotaeɛ a ɔsantehe ɔne Anokye firi akwam baeɛ ɔba ɔde gya kyɛnkyɛ baeɛ a ɔde aboa akɔ baabi a ɛwɔ biara no susum no anyina hɔ nti waba a yɛbɛsrɛ otumfoɔ dɔ ama ɔmpagya nti na sɛ biribi kyerɛ no na firi no ɛkɔ no fa amanneɛ ne mmara ne sunsum a ɛwɔ mu no ɛyɛ adwuma na fa so no ɔsantehe na santeman ɛnya ne nkɔsoɔ otumfoɔ dɔ ama amantikɔ ho nsi bi kyerɛ yɛsie so misɛ ɛnafoɔ mɛba no adwene kɔduru akyire no ho a na sɛ nokura wote safei ne mmɔ no makonnwa so na sɛ woyɛ de hyekan paa na biribi ɛyɛ sie so ɛmɛdɛ paa sɛ woama kwan ama nananom anka sɛbe nsɛm ɛmfɔtɛn deɛ ɛnim ne nyinaa no ayɛ ne sɛ nkɔm ka biara no ɛnka ɛbɛka yɛkora yɛne mu baeɛ yɛkora ɛdu akyi a ɛne mu baeɛ no yɛba sei a yɛnkasa kɛse yɛnkasa kɛse koraa firi sɛ mu nsɛm no ɛyɛ dodo no a na ɛyɛ wo ne Kɔmfoɔ ntam asɛm ɛba mo nwene asante kwan a mɛfa so bɛyɛ asanteman mbɛduru yi a motase ne maako a ɛtibɔ mu a ɛnnɛ yɛhu deɛ ɛhunu ne nyinaa no na ɛyɛ dodo no a ne ɛgyina mo mmienu mu sɛ akɔba sɛ yi ne sɛ yɛnya Kɔmfoɔ ne ɔɔba a ɛnyina daadaworo mɛburu yɛmpaebɔ ɛna ɛbɛgyina n'akyi sɛ nneɛma a ateɛ ka mu a ɛwɔ sɛ ɛbɛ nyinaa ne nsa nka kyerɛ bɛyɛ ɛbɛboa titiriw yɛtwadwerɛ a nyinaa atumi akɔ akɔtɔ kamakama na ɛde ama yɛ ɔdaworo mɛburu Kɔmfoɔ ba ɛntumi nkasa kɛse ɛntumi nkasa firi sɛ ɛnyɛ mu nsɛm nyinaa na ɛka ne nyinara waahɔ ne hɔ nyinara ɛne ho Kɔmfoɔ deɛ yɛnyina yɛmɛn ho da baeɛ ɛnso yɛmɛn ɔdaworo mɛburu sɛmdena ba ɛserɛw sɛ ɔdaworo mɛburu mano kwan ɔnsi bi nhyɛ ne hyirihyira no kyerɛ bɛyɛ obɛtumi adi dwuma no ama na fata awɔ asanteman mu a ATI John ATI Kɔmfoɔ wanyɛ yie da anofra kuntunkune ATI
sɛ ɛhyire taa wobɛdua ekura wo saa na yɛ no Kɔmfoɔ de ɔba saa tu hyire ne tu gu so awerɛhoɔ di awerɛhoɔ da bɛn Kɔmfoɔ sɛ ma wo hunu ɔbaa bɛtena no wɔne no ɛna kyekyere Asanteman nyinaa ne nhyehyɛ aduɔso wɔn so a wɔhyehyɛeɛ no yɛne ɔse bra ne bɛhwɛ so wobɛtumi ayɛ ama no a nsuo ase sɛ kumase aborɔ no aduɔso wɔn so sɛ wɔsi hyɛɛ no baabi a meteɛ no ka wo nsuo ase ne nyinara ɛka ho bi Kɔmfoɔ nsa no adwuma Tumfoɔ sɛ yɛawɛ n'ase no ɛna aba bɛduru so n'eyi wɔtema aka ho ɛnoa na aba bɛduru so a wogyina ho sise yi ɛyɛ sɛ aberewa hu na ɛsɛ nkɔfie na nkɔ na mmra na yie Nkɔfoɔ afa amoampɔ asi a ɛka ha mfa ma na afei deɛ ɔmahu sɛ ampa ɔsɛ ɔmde ba ɔmo bɛba ɔmo fa seɛ no mahu sɛ wode ankɔ baabi anyera nti mɛsa de amoampɔn no asan ba Tumfoɔ bibiara nu a wɔnte wɔda hɔ Tumfoɔ sɛ ogya ma wɔdi Kɔmfoɔ ogya ma wahwɛ kwan a bɛfa so bɛfrɛ wɔ mu ɔmrɛ ba akɔyɛ fɛ deɛ wɔdi nya deɛ bɛyɛ apɔnten so asɛm frɛ no kodɛ frɛ wɔ mu ɔmo bɛbrɛ wo Asanteman ne kra yɛwura hɔ ne wɔ na waa ɛna ade ma no Kɔmfoɔ ɛna de ma no so ɛna yɛwura nsa ka Asanteman kra ka hu sɛ wo a wogyina hɔ Asanteman kra tɔna de ma Asanteman deɛ ne sɛ wodi brɛ wɔ Asanteman mu ase odwumadie ɛso papapapapa akonnwa no ɛnyɛ akonnwa ketewa o Kɔmfoɔ akonnwa mmoara ɛna matoto no ase Kwan Boakye ɛtɛ Kɔmfoɔ sɛ monhwɛ yie obi te saa akonnwa wei so ɛmfa ne nkɔkɔ Kwan Boakye te so ma ɔma ntra ne matumi de ne kɔkɔ adedi wonte nya akonnwa ɛtoto no ase da bi da ade nti na wɔsɛ ba saa sɛ wɔ nipa sei wɔde sikadwa ama waa mu hwɛ de sikadwa ayɛ wɔ Asanteman mu a sikadwa ayɛ wɔ wiase afa na nyinaa na ɔde deɛ nti sɛ ama no a na mo abusuafoɔ mototo sɛ nipa no asɛm timi de nkɔkɔɔt ade nti masefo ɛno a nkɔyɛ ɛno a nkɛ ɛsa bɛsi bi wɔ no ade Kɔmfoɔ wasɛm yɛnka ne dwom yɛwura ɔnkasa tentene ɛwɔ dwom ɛfa ho wɔn ma ɔbɛfie ɔbɛfa kwan bi a ɔfa so a bɛtete hɔ bɛkyerɛ nea ayira yɛate aka mu ne nyinara nsa bɛka ama wɔn ayɛ tu bɛhyɛ wɔn tin sunsun no aba wɔde ataa n'akyi sɛdeɛ Kɔmfoɔ no taa nsuo akyi a wɔde kyekyere Asanteman no ɛka no sɛ ɔbɛhyɛ wɔn tin wɔn a wɔn ayɛ tu ne nyinaa ka bi ekura wɔhwɛ nsia ano ɔsere baabi a afa biara ɛbɛba bɛhyɛ mu wae
Mufo so ba na nyamra ntesem o. Etie. Nyamra ntesem kura. Enya fefe de. So pie baabi e kasa Agonahene ni a e Kɔmfoɔ Anokye Kɔmfoɔ a ya politi se wati twuma pasa no na ene wo. Etie. Enya baabi ara na akro. Nya baabi ara na oso okọ. Wabuduro ho. Ne chiwade nyina wonim. Hwɛ na nkɔbɛ bia nkɔye no. Anokye wabuduro waka akyɛ no. Otumfo osi waka akyɛ no beto ato akoso no asa kai no a. Etie. Ono ne ba. Bepoa. Etie. Simunhwe akọ. Simunso momomwa na Asanteman enyina kama. Tumfo se one Kɔmfoɔ asɛm de enya asɛm o ka amakumasefo Asanteman enyina etibie da bi efi asɛm nti akire no ono nim kwankro befa so ano bekasa eduru so obi a ba ne so otam na ade kɔ hɔ no due ni nyina ka ho emre ni duru a ewu obekire ni nyina Etie. no ko shene de ama wo susuma bam mo se tepe ba ne no Etie. jo Ambelwa otumfo sa dama otete no wabayi sunsuma obi a pata na chi na nya kama Etie. Otinchini oya ya na nam so daye mu se we na ye na isi kosi ni sum no se na kwan so ano no de bi Etie. Obiri Kɔmfoɔ jibo na de bede akunya Ura dan we bru Obiri Kɔmfoɔ Anokye Boakye amdika Obiri Kɔmfoɔ Anokye Boakye adika Obiri Kɔmfoɔ Anokye Boakye autosubienu amdika autosubienu why Obiri Kɔmfoɔ adika dada autosubienu adama madam Honorable Consultant, Edishatu. Obiri Kɔmfoɔ Anokye Boakye a autosubienu. What has made you catch the home? Obiri Kɔmfoɔ ni fakom. Kotono. Tony Mawoye. And son of Opemsuo Bano. Father Kano home. Only you know we go home. You know we be chain yama. I don't know if Asanteman home. Say you by don't know Asanteman jina. I don't know if Asanteman kabumaba. Obiri Kɔmfoɔ di home. What you want among the man of the second. Anu omuye pa. Ansa bedo Asanteman mu. Don't know Kɔmfoɔ ye bibi. Ansa beto Asanteman. Agika Asanteman bomu. Acheche humusuo. Ema ni nyina sebe Opemsuo yie. Die na sese asai. Ewe ni fu obi ifri ho. The first say na mu, o say na mu. Ansa Asanteman hu se ye nyewuru akese. Ampa ansa na sebe Kɔmfoɔ obi Asanteman kra. Eda se Asanteman nsa. Asanteman eni awura enya de baako. Atoso da bedu wo so. Ene ne yewura o ka kire wo. Se de ase bira de atosi bira wo bayi. Opemsuo aba. Ene be se obi Kɔmfoɔ atoso bienu. Olu ba kire de ase fa bira ase kire Asanteman susum ejina. Na sebe una susum de abu Asanteman no. Obayi da tawachi. Asanteman no so nu yima. Onu yima no yima kwa bia so. Tina ewa so do na mutu do ko konya o sha ko se na mutu e chewo tinu wa se no but that's the program ha exactly so na ewa o da bura so wonsa
Mr. Otumfuo tankese kan tankese se ohina wo bayi metunufu na ma kyerɛ na kyerɛ pa ma nyɛ saa Mr. Otumfuo tankese Boakye Eframe Nana Kansan Agyei Agonahene Ekyia me pani ne me Mesrɛ Otumfuo ntankɛseɛ ka ntankɛseɛ sɛ mewura wo bayi medi nini mebuno mema na futupa mewura asema anya saa na meto ntankɛseɛ Eframe Nana Adu asenso autoso mienu Agona ankɔbea ahene Mesrɛ Otumfuo ntankɛseɛ ɛka ntankɛseɛ sɛ Kɔmfoɔ pani a ɔbai metu na futupa mɛkyerɛ na kwankyerɛ pa medinini sɛ maanyɛ saa metu Otumfuo ntankɛseɛ Mene Nana Kagya Agyemajasi a ɔtɔso mienu Agonahene Gyasehene ne me Mesrɛ Otumfuo ntankɛseɛ ka ntankɛseɛ sɛ mewura ɔbai medinini na makyerɛ na kyerɛ pa sɛ maanyɛ saa metu Otumfuo ntankɛseɛ Say Ura Tankasiya kan tankasiya se Mina na Boakye adom Agonahene bonkum hene ne me Mia nam saye amwose hene Anokye abebiu onye ne ba bi kro Sompa me de sono no Saa na yewura so a obai Me sono no sompa Samanya saa Metu Otumfuo ntankɛseɛ Autoso mienu Obiri Kɔmfoɔ ba na obai ba brɛko pɛ no esum bi ɛsɛ bɛsɛ papa bia me de bɛsom no futuo bi ɛsɛ de ban papa bia me de bɛma no medinini me bɛn no nyame so a me bia ne saka me ɛnti ma nyɛ saa na meto ntankɛseɛ Kɔmfoɔ Opemsuo ɛsɛ tutu a wɔde no ho Wuna di kwasua a wobɔ kasem wɔsɛ tu wuni premprem yɛ adɔm wuni ayi mu yine wuni Obiri Kɔmfoɔ Anokye a wɔde pande penu abɛ odua bɔde adua pem ana pantum adana wotwa no wa eme di adua ni di dukɔkɔ santini wa wuni akɔ kodene kumini pa adua konkunu ansa na wudi atetere santemai wɔsɛ tu wuni tete Buankuma Dabeti ankuma Wuna adwuma Kɔmfoɔ ayɛ kɔm Wuhwim di ne nsɛm dawuro Na wɔsɛ yi na hwe aseɛ Na nkradadua wɔwei Na nsonsensa wa ne fie panyini Asɛm wɔwei ezuru abɔdwesɛ Na nso abɔdwesɛ wɔwei ɛbɛto ani ntonwi sɛ bi amaninya na ntankɛseɛ ne deduakyeɛ ɛna asɛm no kora deɛ santɛmɛ ne deɛ mfa mfiri tasabonsam so yɛ nkyene bɛkwa pɛdɛ sɛ ne ɔbɔ de Nyankopɔn bɔ soro bɔ asase abɔ wo so adwene papa Nesusu papa Sebi unim tirim fita sa nira Tia mwanku Una atu afna bo benkete chie me anehwe ableta Na discuss kan fa nipa ko mra tokra na Osunsuma kwa Woni wakochi ahini setu Edi sunsuma Osumutu pa mu so na bam titiriku Suma titiriku Busumbu abedru a Woni santini ji achinya wutiri ira Santeman Council Oblafo nkuto ena twa afraje wanim Twa afraje sikadwa anim Edi mensem Ma do ye bone nti wutuwe umpiri wutim no ablafo ye nkum nipa ana ye twa obi achi nwuma ne mfa nkyere no se be kontrol kuro we sika firi soro ba ye ada mansa kom abra kyekirefo no wan ene kwa joba o kan frafra Wasaji fogu nyagwasio class antinaje trasingen Wasaji fogu nyagwasio class antinaje trasingen Kotoko ine trasie klobia ine binya sebian ko baby Bo binya sebian ko baby Blagwa bakana ne frampo demni favisi Blagwa bakana ne frampo demni favisi Me ma gabedo da kwa yadungen Me ma gabedo da kwa yadungen Ya dom na ne ya kubo jojo ta tochmo champo nufungen Ya dom na ne ya kubo
juta tochmo champon fungen. Wasaji fogu nyagwa singen. Wasaji fogu nyagwa singen. Okra santina jwe tina singen. Okra santina jwe tina singen. Wogu eda to papa to me fagu nyagwa sa jumna chemela. Etie. Otumfo, nesra untankese kan tankese se. Menanane Kɔmfoɔ ya moa. Menanane Kɔmfoɔ Anokye. Nana kwa mwachi udika ye menana. Nana kote champion ye menana. Nana Frempa Anokye baby ye menana. So mpa Kɔmfoɔ ko di sumo. Ade titira Asanteman. Ɛna me Obiri Kɔmfoɔ Anokye Boakye am tosu mienu. Me be to aso. Otumfo Kɔmfoɔ ne me. Odi mi free akwam. Ɛna ba ye na de titira Asanteman. Ema Asanteman ye se de tie. Mesum sikadwa. Mesum Asanteman. But I was when you watch me. So, framing an opal, a real, and real, and a Jew, the sumo, member. Miss me, dear. Say, when I'm teaching a boy, number 5 chili. Na, I don't for 2,000 miles, number whom was anywhere. I'm in Chiamfa, Yatan for so. I'm a Santamai, I'm Koso, and Nakasanama. I'm a 2 and Tankasi.